Me did the Isaac Jumpo, but you have the great sample and bring 1 man come near too much G8, too much G8, more too much. Namenso, may I'm more fire. Back to my GH so muni aba musum for na ama obusu na ebre aso say yet finding issues me de ebeso mo e video so nti antana meko entemno so no me come say it me go say I say my DH me de ebe mo mama Juliet Ventures so mama Juliet say won hia say wo kitchen wan siesie mbeko ye e de ma wo kwa de afre no na tese wan ka de bia no won fa ema owo oven blenders and chairs papa beba wo ba wo kitchen edimu no living room native friend 24/7 or available neighbor so at a form loan master so ya say loan master say bonya ebusumi bomodia na for number na from so we are buying to many na ebiemu so what you kitchen at the every controller and account office now what's our affordability from our project be when you so acquaint to be a obese won kwaji weni e wo mu bia no obetimi afro no mama loan within 24 hours now it mean their finances are project na uchi so interest rates no either form of okra no unhu say yetetel me no edison chair ebiem to ni truthing one more essay as ni truthing for epodan so e ma dan no edimu ma dan e kama dan ra eje abas body nti say wo dan no we see be na edu aye eboso no dia na wabomode afa o number no no wabbo wo dan so e the amount na yenko ensem no eso prekope let the reporter abeto yenim say Yakutuka International Airport security personnel to say nkele juma yes wo boban na wo hwe japade ene nipa enantie e wo airport wono no wono de tabre yensa asunu say krono ena wo airport wo ene ehu adwuma ena wodi na ebra wo mo eche no na to say accusations bebre about as amount for wo eba airport wo na mo ediko makwentu so no bebre na a complain say wo mo phones ayiwa phones no do na iPhone na no na to say do via e chat talk ra no de na ni phone no wo shame no hu say that be send na mi phone si fa yira de no wo be me pa any security man we ninti ya koyet say de bibi fani bi koso at say hu be hia pa say wo be ma ya hwehwe no na ya hwehwe no na say de now be say wo improve stop kakrantie nam so e matter so moto enkra e de ma police form mu be pie mu wo e matter say nam so ma police form so oda ye say phone no anoka say ya aka to say phone no wa fa obi phone no say wonim say wa fa won produce phone no say see out say baby ohye bia no won yi emra na ebusafo won yi phones no say no yenim say ba kope ene go be yaba ebusafo min kan ha beni iPhone Pori 10 na na say security guard ya fa no to say what they ahye the socks mu what they ahye shoe the security shoe no the socks mu chen no what they ahye mu to say na what protective force the ye pa the onya no the PF airport what they are go we di pa na ebusafo ye go video na to say one more can actually say when you phones no every one na ye bad e can will be no so me the best mu during or after the evening sacrifice, and it is said that when the lights were lit, was done on board the yes. Was on a hill, it will literally brighten the whole of the city of Jerusalem. And the reason why they lit those lamps during the Feast of Tabernacles was to remember but you see how active he is. Let us a show one I be. But about one when you know I have a shopping. You don't go when you know you are Italian. I just want to say, okay, that's about it said. I don't trust this man. And during that time, I don't trust him. There was a pillar of fire
that led them. So in the Feast of Tabernacles, the light of God to show the light of God that led them. Eight plus only, you know. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 25, 25. iPhone so. na sɛ na meka no pɛpɛɛpɛ no saa ɛso na wo nso wodi w'ani ewu bi na kyɛ sɛ security no wonim security pa wonim sɛ yɛyɛ nyama ɛde bɔ yɛ ankasa yɛ wo ba because obi a phones no wɔde ɛhyehyɛ na nyɛ sɛ ɛyɛ do owi a ne phone atwa to no ehu ya na so suspect yɛ sɛ wɔn no wafa phone pa de a ɛgɛ bɛyɛ de pa sɛ phone no wɔn mehu so wɔn no wafa na mpo beebi a wɔde ahyɛ wɔn mehu sɛ hɔ ɛne wɔn phones no akodi na ne nyinaa mu no ɛyɛ amanfo atwomatwe ɛde afa ɛyɛ krono a ɛkɔ so ɛwɔ airport ɔnam so ɛyɛ security ɛna kyɛ ne sɛ wɔwafa phones amanfo phones a ayera efiri wɔn ɛho no na Ghana dodo na ehu ne sɛ dabi airport wɔnom no de bade ase pa sɛ yɛtumi akye security personnel yi sɛ wetumi afa from because airport hɔ deɛ amanfo nyama yera wɔ hɔ because akɔyɛ sɛ akwantuo ufiri na wutu kwa ko baby ni nti no wutumi spend mass time hɔ nti wade yera kra pa nipa abodom pe nipa do so na ntimi bi sɛ obi ase we hu bibi ni nti na tete weja ne tira na wo konti empedodo no krono sem koso hɔ kra pa ye nyo bi function no nanso sɛ sesi ade ye hu sɛ security yi ɛna sɛ obi a yafo adwuma mu wɔ hɔ sɛ kaboban na ko japade ho ban wɔ hɔ no na enkofo phones no we fanatics ama enkofo ni abɔ ho so pa sɛ esi ade wo kɔ airport a won kɔ ka sɛ obi e security ni nti wo de japade bi ba ko jana na sɛ wo be hu ni sɛ ɔyɛ trustworthy enough sɛ wo bɔ ban nti obetuma bɔ ho ban because sɛ security ni ɛna sabre ya kye ne sɛ wo wi amanfo phones di a ɛne na tɛ sɛ awon bible de ebi eni bebi anti wankasa wo be hwɛ wo so yie na tɛ sɛ wabɔ wankasa ho ban na onyama ho ban sɛ de be ya sɛ wo mpɛsi bebi a wo japade a wo betimi assure that for wankasa ho na ebi em so no ebi so ka sɛ we die yɛntwena so ɛwɔ kwan sonko pa na tɛ sɛ serve as a deterrent ɛma ɔma foforo a ɔmo airport because empempi no nyama ta yi rubber airport pa no na sesi ade ya beto da sɛ adwuma ni ɔwɔ hɔ anko security na sɛ nka ɔbɔ ban no wafa no na kyɛ sɛ wɔn mu adwumayɛfo no bi ɛwɔ saa suban no ebi wɔn ho because sɛ wei po deɛ na yɛakye na kyɛ sɛ ebi so wɔ hɔ bi because ebi ada complaints ahodoɔ ɛna ɛba wɔ airport nkɔfo agyapadeɛ a ɛyera wɔ hɔ gold watches gold chains na ɛkeka ho a ɛyera ɛwɔ airport hɔ ate sɛ besi dɛ wɔn ahwɛ mu amu ekyire no na sɛsi ade akɔba de sɛ adwumayɛni baako ɛna asɔ ne mu na kyɛ sɛ wobɛyi apa sɛ adwumayɛfo no wɔn bɛ scrutinize wɔn bɛhwɛ mu yie sɛ ɔyɛfo bi ɛwɔ adwuma mu ɛwɔ airport a wɔn bɛhwɛ mu yie ahwɛ mu nyɛma ɛyie pa no wɔn mu sɛ buta ɛbɛn pa na ɛtɛ wɔn akyi a wɔn de bɛyɛ adwuma ɛwɔ airport na saa deɛ a sɛsi a yɛakye a yɛhu sɛ ɛyɛ wɔn mu adwumayɛfo no bi ɛna wɔwia amanfo mo ba abetu kwan wɔ airport hɔ no na nkɔfo ni bɛkɔ wɔn pɛntɛ obi ade yira a wɔde sobɔ no ɛbɛbɔ adwumayɛfo a wɔwɔ nto adwumayɛfo mo yɛ employees no so wɔn mu yi wɔn adwumayɛfo a no ma yɛ ahwɛyie ɛwɔ ho ebusafo ɛha ɛna dɛdɛ mede ɛnsɛm no ebesi wadwetwerɛ ɛfa wɔn no ɛho hia paa bɔmɔde yɛ nafa so mie ɛwɔ yɛ comment section na ebi mu so no follow yɛn ɛwɔ yɛ Instagram and yɛ Twitter handles @tumagh_ Facebook so tumagh na ama owiso a ɛne mede nyame yɛ adoma yɛbɛsa edi ehia bi makrabo